Saa bere deɛ yɛde aprɔbɔ no nyinaa no ɛtwa to ɛnɛ dua yi no ɛwie ɛwɔ yɛ the Castro joint. Fidel Castro abakwasɛm deɛ obiara nim. Nti Fidel Castro ɛwɔ hɔnom a, yɛwɔ Castro nso ɛwɔ Kuropɔn. Ɛyɛ Owura Castro ɛne ne ho kafoɔ wɔn nso Akuya Castro ɛneɛ wɔakye papapa yi ɛna ɛyɛ yɛse ɔkɔtɔ hɔ yi ɔwɔ anoma na Kwabea nso so gyina mu na Maame Fante nso so gyina fa na Mama Tamale nso Bɔga nso gyina fa na Kuropɔnfoɔ gu so a ɛne na kyerɛ sɛ na yɛwie a ɔhɔ mboa koraa yɛgye wakyi agye yɛn antɔ mo. Ɛno nti sɛdeɛ yɛdi kan ka no, ɛyɛ Ɔkoman Fufuo Festival on the 1st of October 2023. Ɛyɛ free, nnipa 1000,000 ɛna Ɔkoman ɛwɔ fufuo de ama wɔn. Na yɛba ɛyɛ Mandela na yɛama Mama Castro asoɛ a, na sɛ yɛankɔ amma. Fidel Castro bɛdii president. Yɛn nso Akuropɔn, yɛn nso yɛwɔ Castro, Castro papapaa, ɔne ne ho kafoɔ, Mama Castro, Akuya Castro, ɛne ɔpɛ wakye papapaa deɛ a, Mandela, wakye su a ɔte, wakye nyane a ɔte, ɔmo tu a ne yɛde brɛ no. Ɔkɔtɔ nso ho anoma, na Kwabea nso so, ne kunu te bank ɛbɔ sika akyi, na ɔde nkaeɛ no nso ɛkye ɛyi ɛwɔ ha nom. Nti ɔmo, na Mama Castro ma akɔ aba. Megye mo so. Sɛ Ɔkoman deɛ wawo fie. Oh, Ɔkoman deɛ me fie baako paa no no. Na Fufuo Festival no ɛreba so. To nsa frɛ wɔn a wo ne wɔn di dwuma wɔ ha nyinaa ne w'ankasa na mommra. Yo, mɛto me nsa frɛ m'adɔfo nyinaa sɛ Fufuo Festival yi yɛdi adi biom. Ei, me ne me kunu ne me mma, m'abusua nyinara. Me mma no a ɛwɔ Nkran, Tamale, Bolga a wɔn nyinaa rebɔ odwira yi, wo sɛ afe yi odwira de, ɔwɔ he koraa ɔbɛba abɛhwɛ bi, efisɛ afe yi odwira de, the best baako pɛ. Nti fufu festival yi de, yɛdi adi biom, wo ne hena koraa bɛba abɛdi bi? M'ankasa koraa metuatua line, fufu no mete ho ankasa. Yeah, ɛno na ka to sɛ ɔte ho yi. Ɛɛ, nkwan bɛn na woyɛ na wode ahyia amanfoɔ hɔ? Ei, nkate konto papa bi, ɛnwa nie, ɛkɔtɔ nie, akwaa bi, ɔwarefo. Ɛnam biara a mopɛ biara no, ebi wɔ hɔ. Ɛne na ɛpɛ sɛ woka ne mmienu nyinaa ɛbom, ɛyɛ Castro ne abusuafoɔ no nyinaa, ka ne nyinaa bom ma yɛn. Why? Yoo, mekyia m'adɔfo. Mekyia me wɔfa Okuroyɛboya, me wɔfa Kwaku Ansa nom wɔ Kɛvum. Kɛvumfo, mekyia obiara. Mekyia daakyefo nyinaa. M'adɔfo a ɛwɔ Nkran, Adabraka, Bubuase, mekyia wɔn nyinaa. Obiara nti Ɔkoman, obiara mfa ne station nto Ɔkoman. Ɔkoman de, nneɛma papa nko ara na ɛwɔ hɔ. Wopɛ anigye a, fa wo station to Ɔkoman. Wopɛ asomdwoe a, fa wo station to Ɔkoman. Ɔkoman baako pɛ, ɛyɛ the best. Mama Castro baako pɛ. Wopɛ wakye paa a ɛte apɔw na ɛkɔ gua mu a, ɛyɛ Mama Castro wakye. Mewɔ nam, akokɔ nam, fish, ayamde, biribiara mewɔ bi. Mɛsan nso wɔ stores a metɔn ɔmo, oil, ntoos, biribiara a onipa pɛ sɛ wode noa aduan di na ɛyɛ yie no, ne nyinaa Mama Castro tɔn bi. Nti biribiara a wopɛ biara no, fa w'ani kyerɛ Mama Castro joint baako pɛ. Hey, Mama Castro ɛwɔ Ɛkorɔpɔn, ɛyɛ Akuapem. Joint no ɛwɔ hefa? Mandela, ɛwɔ Mandela Market. Ɛ, mese hu wa, wo no woyɛ adwuma no Dwoada na Kwasiada nyinaa moyɛ anaasɛ dɛn? Bɛ, da biara, week no nyinaa Mama Castro yɛ adwuma. Nti ɔno deɛ ɔmma ɔkɔm nni obiara. Wiɛ, abusuafoɔ, ɛnɛ ɛyɛ Ɔkoman Radio ne Ɔkoman TV, ɛyɛ Akuropɔn Odwira 2023 Fufuo Festival a yɛde brɛ Okuapman ne Ghanaman ne wiase nyinaa no ɛna yɛde aprɔbɔ no abɛpie mu ɛwɔ yɛ Castro joint ɛyɛ baako pɛ. Yɛ ansa na yɛbɛgya Mama Castro ma no akɔ no kɔ. Mama Castro, Odwira no ɛba saa mmabaawa ne mmeranteɛ mo deɛ mo a ayi mo ani afi kakra deɛ sɛ bio mo nenam mu a na adeɛ asa na mo akɔda mo ne mo kununom. Afei mmabaawa ne mmeranteɛ bɛhwɛ na yɛ yɛhwiri na yɛwie bi fo. Afotuo bɛn na wode ma mmeranteɛ ne mmabaawa a wɔbɔ odwira afe wei? Mepakyɛw, afotu kakra a mede ba mmabaa ne mmerante a ɛde ba odwira yi sɛ wɔba yi wɔnni wɔn ho ni. Enti yɛba yi obiara mmɛyɛ nneɛma bi a ɛde akuropɔn bɛgu akuropɔn man anim ase na wɔde yɛn din bɔne bɛkokɔ wɔn nkurow so efisɛ wɔate yɛn nka afe yi a yɛasi mu yi a yɛretwa yɛn dwira papa bi yi. Enti wɔreba yi wɔmmɛdi wɔn ho ni. Wɔmfa animguase mma yɛn na wɔmfa yɛn din nko sɛ mekɔ akuropɔn ne mmabaa ne hyehyɛ knickers bi ne ade bi, ɛnyɛ kurom hafo mmabaa. Wɔfi baabi na wɔba, nti sɛ wɔfi baabi na wɔreba yɛn kurow yi so de a, wɔnni wɔn ho ni mma yɛn, na yɛn a wɔbɛtoo yɛn no nso, yɛn nso yɛn mmeawa ne mmerante no, wɔdi wɔn ho ni papa bi. Wiɛ, ɛɛ, Mama Castro na ɔte sɛ ɔde afotuo de ma ɛyɛ Okuapman Odwira ɛreba so, ɛsiane sɛ first of ɛyɛ October 2023. Ɛɛ Ɔkoman TV ne Ɔkoman Radio Fufuo Festival no ɛbɛtumi aba so. Yɛde aprɔbɔ no bɛsi hanom na mmom yɛnya ɛnwieɛ kɔpem sɛ Ɔkoman Fufuo Festival no yɛbɛwie no yɛne mo abɛtena. Methodistfoɔ wɔ asɛm bi, A charge to keep I have, a God to glorify, a never dying soul to save, and fitted for the skies. Me din de Kwame Ɔhene Daako, Methodistfoɔ nyinaa mmeranteɛ hene. Aberanteɛ kamakama, ɔboa yɛ twa video na nsɛm nyinaa yɛkyekyerɛ de brɛ mo. Ɛyɛ DJ Ziggy B. Afei Owura Ɔkɔreɛ, ɔno na production team nyinaa no wɔdi anim. Ɔkoman Radio, Ɔkoman TV, Okuapeman ani ne Okuapeman ano. Nea ohia no asanka, Fufuo Festival, yɛbɛdi fufuo no style biara bi.